Abusia ene so ya mo akwaba bioba anhwe TV eso abusia the source over subscribe ade amaye na omnya notification bell no so mo subscribe ade amaye abrani nyina no e video betuma aba no nya alert na aba behwebi abusia e mo akwaba e mo aha e mo achi e mo adwo Previa obehwe anhwe TV biara echiawo enne so ye dafoforo ye ne date on the 6th of July ye Akwasidae wo July mu ena ye de bopin ye nana efreno Nana Kwaku Appiah na Nana Kwaku Appiah ye obi a de bia odi Akwasidae eno nti adfiwe no Nana Appiah ema yasote se odi Akwasidae nti aha wohwe ne bosom panyina efre na baafo ahwere baafo anhwere ena wohwe nti sumen baaye no na wo se adofo ahoho ni nipa dom edi honhom ye chi nyinara biara ebe mano akwaba Usha akwaba ni muana adofo ne ahwefo ede akwaba ema nana obosom kese a kwabai edimia ha ohwese papa ogina ho no okasa na oni wo mu edi amane na afetu so no esade nkrofo nsem esa toto honhom kese yanim ema ono so ekire nimdie nyansa wo ade kire won nipa waba won chen no eno na honhom busu a honhom no ene nipa no edi enkomo no to hwa nipa na etwagu a bia owo problem na se honhom no one honhom no wo nkitahodie biara aba nanim na one honhom no abenya nkitahodie na nyabe na hwe frise da na ye Akwasidae no at the same time so na ye Nana Kwadwo Yeboah na woda enunti omu gina so edi Akwasidae ni wiye no na omu sa de faso di Nana Yeboah awoda eye obosomfo na se ochiame panyi a ote ye Nana abosomi ho awoda papa ya ogina ho asem na meke papa yi huna onyini ye eso sabe onfa enyini nsusu no o twam mfie adueso any actually over 70 something years now so yan fa dia kan so fi public adie nti abuja iti eno na nananom guso a omoye amamre ne amane ahodom biade na asem ebeto nani manase obi o nkitahodie biara one nana ebenya nkitahodie na ase one ne betwetwe enkomo ti omuguso a omudi dwumadie nti owie obusa ho asem bia no atopusua odekosua hwefom odekosua no hwefom ne kire se asem kro no eye na boni bia nimu a na nana adekosua no abofom odebofom na boni bia nimu a ebe ye fitaa eno no wani guso a minua a wo hweme nkofo eba ne nchen na omone no abedi enkita ho ti nana eguso eye amamre ene amane so say e ma revi so be subscribe na obe share na obe like e dia maye wo hwa abusuya no dwumadie na enipa domo a eduru Akwasidae amoba nananom nche biara mu nkwala mu panyufo bia eba nana nchen na wabeji sabe nimdie anase wabeji emwa afri nananom nche ha wo hwe honhom no be na dwuma nyina awie a wakra se opese onko nti oye amamre di odua ne fafa ho no de sekai no ya amamre a na bosom no eko ti ye bosom no ne so no ha obo se waso e de ama obosomfo ya odi na wode ya e friend Nana Kwadwo Yeboah na ode ko abosom dem wo nti ono ene suman no afri Nana Kwaku Appiah emu eko to fi Nana Kwaku Appiah mu ko de a na afei omayi eniema anase honhom eniema na kade ode ye ne ho nyina no omayi ifiri ho a afei na be hye amamre ne amane ase ti wo hwa ha eye
obosom anase honhom a no so ye fe no ana ati amframa ena nana soso eye na mamre a ode akokọ eye amamre ne amane ti ohwa nana ati amframa na aba uguso eye amamre ne amane no ti ehun se akokọ no akwakofa ewo nana anim minia nyabre ehwe na de wonti ase ya na dimu chi mo ebebrem ha se so nananom ego ti abusia ha wo hwe agofuma na se akyeremadefo na ebo agora na obosom fe na ati aframa ene giremu a aja odi asa kakra tuhwa ananom fie na etwagu a wohu nipa a egu ho no omoa na niema etwagu wo ani so na honhom so aba oye ne niema sade ese sade efata ti nananom ekuso a omoye amamre moye amamre ne amane ti ebusia jibre na hwe na refi so be subscribe na obe like e dia amaye yebusuan ase so hwa enantwie na nanamode na to ho anade ensuo eye amamre ne amane sede sede fata di nsuo di kaka kire aboa ne se mpo ready e obedi no yi anase amamre amobaye jabone a ebeso onum no aboa ne moja no nkopepa foforo bibone ne wanim guase emfiri ho bibinti yemfani nyina intimi emmafiri se YouTube echiri enema bi timinia hande belubi si ha nti ebusia hwa nananom ena aboade mu a nanom obia etwen amamre ni amane bia etwen obosom efe na atiamframa ene abosom ni asa eka ho nti hwa nana na yi ni fonyini etwagu banko ka kire mframa ti ebusia ka kire mframa na ewo banko nti ha na birthday no so start ye jeseminia ha de ye kosu bia no ye sabe primine anase nije de na aduru ho ewo na Yeboah birthday anase na woda emu ti na Yeboah awoda ni birthday cake na etwagu no sabe ye ya nipa bi hu se ampa birthday no ne niema na ekoso no para koso yi nti abusia Akwasidae na nananum diye na atiafra masa diye birthday sade ma yen papa yen Nana Kwadwo Yeboah se o mana woda pa woda na se ne ya waye ti ha but mami a all say your friend sister afiye oneni ni abema your friend no Nana Echampo menu Collins ye Nana Appiah ni nua ako ene no na Nana Yeboah aye birthday man ona esa na wahye ni fugu a wodi atentwi a osa ewo ho no ti na eno no Akwa Yeboah ne no fa asefo na dofo na omo edi asasa binia e ma refi so be subscribe na be share na be like e de amaye
1st July. And I take a time to say, and they are Akwasidae. And you know, 1st July, Memman Wahon and now Akwasidae. Yeah, meaning album. Yeah. So, yeah, who's that? Mesabia, Asapa, I want my dear mammy. Now, they say, who to 2 9 and now goes this man. When you live in a couple of money, I have a program. When I have mountain. And I say, a true baby, what do you mean? 4 years I shall go for. I say, I don't say, oh, San Mamma, to say, who did you hear about? Yeah, ma'am, records, you're going to be a different. I don't know, it's another man. Did it? Yes, sir. But what they have, and another open, some of them was you. You remember some baby also. What I say, now they have to tell you, what they and I'll be the lady first. Oh, no, what's say, lady first?
Amen.